Medafu mami nchia na mema wakwa basronko efa umbra mejensi Ghana TV. Eso ene yensa ka opani bi ewa hase ya. Oni yen esua de. Oni yen eche ehintasem a efa kawa ho. Na mepese obeka me ho. Ne akwakotie se kawa na ye hye. Se ye si ebe hye ana se enye si ebe hye ana. Na eden ena ye hye ede bre ye Abrabo no. Ebre ye nhira ana se ede no me ena eba ye Abrabo so. Yen konkotie opani enu mu nsem a ode etu dwane eba. Ni aka chibia no me de ba bedan wo yenkwohwe video no embra ti me mo akwa aba ya fada na ho ti say ye da nyame ase etiefo aye krado pass ne ye hu ahinta semo a ewo eye kawa ana petia ana ringimu kawa no emu nsemu ye bebre ne empokura no se kawa no Lawson FM wa o de hye wonsa na empokura nyu wa obi na de hye wa eno so wo asem ewo ho wa makoto me kawa to kawa na wo de hye wonsa na mu se kawa we de me feme da hye me nsa no eno so ewo eho asem wo ho enti se in case obi nso ahye wo kawa wo fo aware mu so no eno so de wo ho anase bia wako baabi ni ahye wo kawa eno so de wo ho na de ehu poti paaye se nipa mienu aware na yahye wo kawa eno ehu papa se on se eye nipa mienu apam mienu na ahia ena kawa no mu mienu ma promise mo na mo de ahye se on se eno no ehu se sunsun mienu na aye den ahia ena kawa no ye de ahye enti se ekoba sa na se sunsun ba ko no eye na adwene se ompene anase bia o koni kratia ba ko no ogina ho okay sunsun mum pata no aya na edin pa enu ti na obu se nipa bibri wo ha wo se mikunu ekoni krachi na metimi hu se mikunu me dawa mi so beda me nchen obi wo ha otimi hu bibri ena obi wo sa otimi se wo kwa hu se enan bi dinachi esa de no so esa apam na mum yenu mo hyeye no emunti enti se woni mo de de a se ukunu wu na bia woni ne wo sa apam na ye kokotwa sa aware no mo sunsun mo okay obi wo nso a entro bo nso obi wo a ne kunu ya che enso be ma bia nya so woni ne betena ese sa apam aware no munjai enti aware ne da so wo ho sunsun mo ene ye wo obi won sunso a obe ware kama but be man afi obe frim ene obu hunso bu e fi se mi kunu ya me ware ye be ma bi obe ba se me no be ware bia na be man frim enti se eno no sa na e wo ho sin se obi se na empokura no se ye di nipa na frim ye di ka wona kotu ye fe na daka eno kwa di ehu sin bibia ase be man free mu a owro ne kawa de koto na daka em eno so nye hu kura sin bibia se wono echese woni na ware ye ne nyangui da bi ngui se on se ye wawro kawa no e dia akoto adaka am ne mpoko kasenke wa mfa nkotum kura nke ye sin se wo dia akoto adaka ne mu e dia ntina me kasa on se apam mienu na mugina ho na mo nipa nso ewu a onwuyo sao dabi se ka se nipa wu a onwuyi ne sesen se wo ba nkramofo so mu a onti na wo ye 40 day adoa okay obeba fie sa 40 days kopim so mo be ye sa adoa no ana mo be ye sa na yi ana so mo ye sa mpa ibu bia de afi ansa na waja fie ba but ho enti no bunso bi wo se makun sama makun asamasi ewo baby si sa makun asamasi ho okay enti se wo be se ebi wo ho akoda din Lawson FM 96.3 ono ebia boni bia ni fie owe na ade te se de kraman da ono owe ni wura owe mo enti se wo ka te se saman ni wa na bibi ni wa onim de wo ka samai wo sa akopim se ewiase be sore anase bia obia be fira asase so
nipadua ne ni ho na kra ne de ɛwɔ untimi mfa wani hu no gye wadane ho nipa amoa yɛ den amoa hu enti aware no ho enti sɛ ukoya enim dia na obi onim dia obɛka kyerɛ sɛ aware na gu no awase yɛ amane ne ehu sɛ aware na gu ɛwɔ sunsun mu ɛno ho si mi atiefo tie minim ɛna de mi kanso fo no omunim okay sɛ ukunu wu anase bia wo yiru a yɛmfiti preocupa ɛno ano no na wayi ka wana to ana na ɔde atum sɛ medi gya wo kwan nana Moses mɛte wase yi a kawa no deɛ nkɛyɛ na ɛkwan a wobɛfa so a sɛbe bi a wokuru firim anaasɛ dwuma a wode bɛdie no ɛno na ɛkyerɛ sɛ wɔn enti sɛ ebia nipa no firi mu na kawa no ebia wɔde ato adaka menam sɛ ɔmfanko saa ne ɛyɛ no da bi ɛyɛ ne saa ɛba sɛ de how about papa ɛde how kɛseɛ ba sɛ na ɛhyɛ wo ɛna promise no mmienu mu ayɛ promise sɛ yɛngyaa yɛn ho da kɔpem sɛ owu dam anaa ne hoa owu na bɛtete yɛntam ɛna owu na ba yɛntam atete ɛnso sunsun mu no owu no ngyaa okay ɛfɛ ne sɛ awareɛ no nyɛ de ɛngui ɔhu sɛ nipa mmienu apam anoɔden paa ti sɛ awareɛ mu asɛm anoɔden ɛno nti na sɛ wobɛhu ne sɛ nkramofoɔ sɛ yɛde ɛkɔ awareɛ yɛde bese ɛne saa nneɛma no sɛ awareɛ mu no the moment na mu mmienu mu gye mu ho atum no sunsun so mu gye mu ho atum saa ɛnti sɛ hɔ no sɛ kɔba sɛ mayɛ saa awareɛ no awie a ɛwɔ sɛ sunsun so mu tete mu deɛ meka mpanifoɔ ɔmo nim di ɔmo anyim deɛ meka ɔmo nim paa saa gye sɛ deɛ wɔnim sɛ yɛaware awie deɛ a ɛne ne noa no nipa no afiri mu awie ne noa no daabi ɛnsan ɛwɔ sɛ ɔmo gu awareɛ no wɔ sɛ ɛba sɛ yɛngu awadeɛ no a ɛdeɛ saa na bɛtumi de aba ɛdeɛ ɔhaw bebree ɛba ɛdeɛ haw no ɛde bɛba no wa no yɛmfa no sɛ nyɛ awareɛ koraa na wankasa wɔ hɔ a na yɛmhyie bi ka wo obi wɔ wɔte wa no ne yɛm ahyɛ no anaasɛ bi a ɔte hɔ a na ase ne da yɛ som bi sɛ ɔso daeɛ sɛ wɔkɔ samampɔ mu obi wɔ te sɛ de na meka no obi wɔ sɛ ɔte sɛ ɛnan bi di n'akyi anaasɛ bi a ɔda hɔ da bi a ɔbɛda bi a ne kunu ɛda no so ɛda ne mpa so ɛyɛ saa that is awadeɛ ne nya ngui na sɛ ba sa atomi akwan bɛɛ de mɛfa so a mɛtumi agu awadeɛ no ɛno no gye sɛ woba yɛ no ma yɛnom di ahu sɛ mebɛtoe na moyɛ program bi sɛ obi sɔre yɛ na na wakɔ ware saa awareɛ nso no ne kwan wa ɛna nsɛm pii nso ɛwɔ mu enti sɛ wosɔre yɛ na sɛ wokɔ ware a ɛbɛtumi aba sɛ efie no a wokɔ mu no nsɛm pii wɔ hɔ amanneɛ bi wɔ hɔ but wosɔre yɛ na wakɔkware efie no amanneɛ hunu no wobɛsoa bi paa wobɛsoa bi ɛna wo no ankasa na ebi kura na efie no yareɛ bi wɔ hɔ nsɛnsɛm bi wɔ hɔ wokɔ yɛ na wokɔ ntɛ makasa aware na ɛapam the moment na wo ne nipa no bɛhyia na mu mogya ahyia mu sunsum ahyia nti deɛ wo fie wo biara wo nso bɛsoa bi ɛna bɛhu nso wo sɛ mekɔ ware yɛ na menim obi a yahana so mba faso se gramu for fasting baba mo ne se how say wari nipa na mo ne ho de but the cars won wari no o wari na fasting na anya na ansa no free mu wo yare ye no wan sori no ano no enti se e wo se nipa bia wo kɔ awari mu wo se wo hwem wo se ni sa nipa wo ya amene ne kɔ wari no die ne ewo mu mi wari na nsɛm bɛɛ na bɛba akyiri obe kumi obe tie mi mene ne bɛwo ba ne mpokɔ mene ne mma no koraa deɛ na saa mma no deɛ na bɛyɛ ɔn sɛ saa nneɛma nyinaa wɔ mu ɔbaa no both side ne nyinaa ɔsɛ ɔyɛ saa deɛ no ɛnti na sɛ woba yɛ nkra mu so ma fɛɛse no sɛ wonim a yɛde awareɛ yɛde ba ma sɛ fa ma wo ba no nyɛ sɛ wɔde ma wo ba na wɔsɔre aka mu ɔbɔ mu papa ne bɛsɔre na wahwehwɛ sɛ baabi a nipa na yɛsi yɛmfa me ba no ma no fie hɔ ɛte sɛn ɔmo pa adwuma ɔmo yɛ akorɔmfoɔ ɔmo yɛ saa nneɛma no ɔmo we nsa yareɛ bi wɔ hɔ
ansana wo hwe akire hu se saa niyama ni na bi ni wa pene se akwala na me gene di ama me ba be ma no sa but enne no saa de eni ho na eja mo si pacho kawa tumi wom tumi wo kawa papa but me kakra me ni se on se yenkramofo no ye obia nim de esitie on se ye wakawa bi we silba okay ye je niam agum se niam abigum ni sesen sebi obi kawa bi hye ma ha white metime yi amatie foti ahwe se na tie se ebi hye wa boni ba betoa anase obi ye oboni bia ebe ye tum de se dia ase wodi atu jam kawa ye shewe I said was white but the moment na me hu se ebe hu se obi be ye oboni no ebe ye tum bibi anka hu fon tu jam na wo be ye tum no one say bibi babeti na yesi obi nso ho a se wo kofro ka na accident be si anahyew omo say ye wo obi Lawson FM ne kwan okay ye wo obi mu te say ye nanam agoro te say de ye gunsa ne obi a omo ya abosom ni na ayetumi sa omo wo kwan mfa so a kawa no ye bene no beko no obi de sesa kawa no de egu kukuum na wo chi na ode niama egum sebi oyi ba akoma wa enye kwasa obekire wo de eye obi obeka kire wo se we na mede ma wo no the moment ya obo nse ade bi besi no kawa na ede be mia be you say anase bia obo nse wonsa na kawa na hye wo no otimu se eniama bi wo so wonsa na betimi wo so onje obi wo a sebi se obi a wadi aduro na me kan obi a wadi aduro a wa hye kawa otimu se free ne suru se besi na wo se wo so ba na wo so ba enye se bia bibi ade na wodi na eche ne se bibi ba besi yes man warning sign amana won say baby a ukono ana ozo obi wo a bibi besi a o ka se yenko a onoli kan hu sa onko sign be manu enna minimo obi nso a se obi poison no o man nsa o so bottlum say papai abe ende ho pa obi kura de be tiato be free ni se mo ahwe enti so obi a wadi saa ne man so de ni hu se aduane ne ya poison a o twa control man be free ni se mo tiato ondi hu se aduane ne bibi wom sa kawa yetimi de ya de boni kawa ye de yetimi de ye ne ma bebre boni de yetimi de ye esatimi de ye papa se boni ne se ye de ye ne se obi wo ha obetimi de obetimi de wura kawa mu o se kawa ye rando ade ene se so obetimi de nipa da sane wura mu 96.3 obetimi de wura mu ndika se wo de wura mu kra no de wura no ye wankasa wo mu wodi paduana enti hwese ye de kawa ni kawa kitwe ne de wura mu unza hoto emba enti no ebiara nipa kro no waya na de ana enkese bi obi na de wakoja no two things but more na minim nyina kawa ne bambo odilak o person nso no mapeja ni na saa ne ma na me di minim mo 96.3 ba yemfandi bone ne de me headed nim ni sa but di minim se obi betimi di kawa ye de ahye na obi betimi ahye kawa mu na okutawo no wotwen but minim man bia te se oba oye basa okay na opemme masem na okohaba obetimi na amawren na odu washim oba na shim na wotwen no unko ba bia obetra faako kawa no me hia bi papa me se kamema ma bia tena faako ma onko ba bia bi so obekọ ba bia obeka che no sisi onko sa for the na shekawa no enti se kawa no me kase se ye didi boni ebi dim didi boni bebre but ne papa no ena meni mo
obi wo bon se na ne kawo bebre hye na mosi afidie so ti na ampeso obeka za unim ayi bone ne kakra bi afidie so tira bone ne die dipa enti me de kakra men kan se bone de wo kan de wo ho ai wo pa yeah but me de me kan se obi wo ho a se obi nye obi bia na wo ye no bone de fi se emfaso di so sa ene wo bi so no ne kawa no se ehye ne se untimi nwi na ade okay untimi mfa na se ye de kawa no boy ho bai untimi mfa na ade okay. se wode na ade beto am afa de se miniman bia na obi edi ne ho efe ho ka mu nyanka se men na me komi krumo gadugo na ka ne mu no odidi na tempa sa e ka chere se ho fa mfiri obi bia ni ho na man no before so ka sa na wode ne sawura ne bag no yi ne kawa share ne nsa no guy na fu e ho no sia mframa nko na wayi atwanse no na fu hye am wayi mframa sa kopem se yeduru ho no man na yi no mu yi obi yi ne bag no na akwa ne gina no so oda so ta no so what sa ave man ni yi ne bag akwa no gina no so se ade omane mra no ma no so wanga se bibia ni wo wanga se bibia ni wo pasa anya kwansa didi matem so me ko ansa na amanfu twa ko ahia amama na abotre se omfanche no ya kwala onim di oye ansa na osade yi ni kawa no boko no de shebe bi ehye na akwa na fu adu tom ash me nuro sabi action nuro sabi na manage hu no me ya brante na so me koje ahodi nuro me bohwe ana udwam nwamu nko a manfo ye me dia che okra no manfo be peja ona enena mo na ho se wo ade opiri ho enti enubone ne de ewo ho pa enti kawa edi enti na ebi wo ho a ekwan dem bi so ekwan dem round on se ebia eno be kire mu sei ebia ne de kire on se obi wo ho a se na me cheso obi wo de bono ba se enwia na de no bon se ya chichem saa na saa kokopie e chese wo de bono ho ban se obi mfa na de e bo no anso ho ban ene wo round one e hu nyina ye round eno so e kire se ono ankasa no odi pelak o pese de nsonoma epija ene wo tia wo a saa tia no so no odi twedom tiano o de twi edom e ma no ho ene obi nso a BBC so de sisu no so no ono so no o kire se o yo hene o so wie pe na bibisa esisoro ono no e kire se wo yo hene uhia na hu se bibisi no se we o pe so kire se o tumi nzo e yo hene enti nana musi wonu akwadare ewo kawa ene ne nchirechire mu eto obi atimi hye kawa bia opebia ya bi eno se medical me che wo se kawa kura wa ope na wo de kawa sha e di problem bebro se wo de kawa hye eno to no bonzo bu se hunhun bia ware me onti ase wo ye de na Lawson FM wo ne be ware yo eye wo na wo peye e na wo fa kawa ne de hye until the moment na wode kawa na hye no be ware wo enti kawa no se obese wo hye bi na ebia efo aware dia be di mi but for se eye wo fe enti wo akoto e wo bi ni mo ha niam bebre gugu mo nsa e na wo nam onima de kro but the moment na wode ade na gu nsa wo nam no ebia o fresh nsumbo ne de ma wo odi muso obi wo ha wonye basa onim niema no but wo this hard and start gugu ni community no ono no sa so wa fresh nsumbo ni bi di ama wo e na wo ye de wo ha enti kawa ye fade hye e na nsano so bia wo kawa e hye e kire eno so ye beba so abusuafo ensa bia wo kawa sene esikire na de ye hwe uchirepse ensa bia ewo kawa ye de hye mikrom ni ameka ensa be na adwe nye eno kohu kawa mienu wo fem eno fa eno de hye se ne nsa ba ko ate ba ko aka so yate
baako ate afiri hɔ ansa na kawa ne timi yi ɛna baako aka nso ɛyɛ ate awurade nam no mu ama ɛno nso yɛ ana ɛfiri den ɔho sɛ maka kyerɛw sɛ kawa no bebree obi wɔ hɔ a nkiri sɛ wakɔde akɔyɛ ne nneɛma ɛna ebi adeɛ ne hantere no na watu ogu na wo so akɔfa kawa no yɛde yɛ nneɛma bebree ɔsɛ maka kyerɛw sɛ kawa no so ɔmo de yɛ biribi a obiara ne kwan fa so obi fira tumi no ama ne bɛtena mu ɛka sɛ tumi no bɛtena mu a te sɛ amotia no ɛne saa wiema tufoɔ but nipa no de kɔyɛ adeɛ na adeɛ ne hantere na wɔntimi a ɛwɔ sɛ ɔworɔ kɔtoko na ne ho tɔ no ebi a wo nso wonni na wo nso akɔfa ahyɛ ɛmfa ahotɔ mba enti sɛ nipa bi ɛkɔ so saa na ɔho kafa wɔ fam anaa ɔno akɔ dwom na ɔho sɛ kawo wei deɛ ɛmefɛ na watam de ahyɛ wo nsa abrɛ ɔno unim di ntia wode kawa ne sa ene frefre sa honbone ne mo enti kawa kra so ye to age se ekwa abusa kawa no ni kwa se okwa abusa na wo to kawa na hye no wode won se life keke na wode hye but na o contact bibia eden amoni pansan wo spirit enti na wo se nipa bibia wo be ya won sa na dikan wo be bibia won sa na dikan se so ade nim enti wo se ni kwa se wode ni ma bia hye won sa abra anabu wohu watch na wakofa watch na ebia obi watch na wadanfo bi wo fa watch yi mami na wimbo no wafa ne by force no de abo ni na efrefre enyema eba and watch achede akura enye se ebia me kokuru na me hu se watch FM to bi abro da bi eni kwa se na mema so omto draw so ma no se ebia onu ne bia onu ne hu kafo bi na bia woto de abrede dia e bia ye ompran say ye ompran no se ade na oto be ye mo na enye problem okay but de me hu se ade a ye beto bi se toma abro na so hweye but e binim de koye nyankoma de because me kokuro na me hu se toma e fe na me to brew obi betimi ato de amaw na wayiwa wodi akoye niema toma se ade bia enti na mosi wadaroma so obi to ade bre ya o se ye mpa ye gusu anaze ye gunsa gusu anaze nipa bia nka so obi to ade bre o so bompa ye gusu nipa bia obi to ade bre na wo de ba be ye ho a ene wo se bompa ye gusu ena wanu so nipa no kwa wonim na wo se wo ye careful eni kwa sa ade a wo de be ye ho na nipa kro no ato be chausa se bia uba na se hu kafo bia we die me gididi pa enwo odenya ene radio presenters ye to ye don tali o enkrofo na de siuti e hye me kura me ma me ba ko ye friend Mavic Orlando onni kru bishop omne to bre me ena ne ye hye FM so ye menu aba adomako onso USA Crunchy sister Crunchy adomako onso USA onso na to bre me chese se o ko ye free ye suru gozi ya bambem acha de kwa enti hu se obi onye obi a na de ade bre wa boni ta kire ye no kre obi o ha de ade ne bre wo se o nipa me penase me dono no de ade na obi nso ade ne bre na boni bi ta kire ni enu na hu ni se o asemesi ama me anya hwe asemesi ama na hwe we nso o ma me anya hwe hwe na akoye hwe na akoye hwe etimetimi atoka wanso de akoche obi kawa no na me chese kawa no de koche obi a na ye bia won bia wodofo bia wo de kawa ne koche ntse de na ye kan na kawa na wo de koche bia nipa no nim de ye kan na bia otokoma na na ono oje ahye na me acha wo se wan ka se wo furu prem kwa koto kawa na wo de ahye no ejina ngoma bibi you obi o ho no kawa ne hye no no ono feel se bibi kura wo kawa dum de me kan say yeah you so say you back we say I run say o de sha no why won say wa baby sa wa ho de no bo bi o timi hwe fam no me ade so and so na koto bibi obi be bo wa ma
so entinu se wa kawa no de shell na wo feel se kawa no kra no bibi ewo mu a na aye sans wa ye den minimum bi nso ase onyantokwa no obeko a oyi kawa no de he nanum asan wako ai se obi a wono so na duro kwaji ya kire no se entina se kawa no tumi wo mu omonfo de ye niyama kawa se en kasi ye mfre tumi mu a na meboa ye free tumi sim awu se wo ba ye nkramu for side ya te se de na me kire se ye na ye wo kwan fa so obi wo pese onya no ho ana wo pese niyama bi koso man ye wo kawa sa da fita na me kire wo no e bi se mi wetimi aye na wankasa wodia abo ho ban na aboa wonwuma bi wo pese ekoso but ni na ye obia ne de ye won say no me say amotia de ne sa akonfo de no mo de obia ne de but de me kan de mpefin okay ye be ka so sa de ye de ma won the moment you be wa say me aba wo ho e say wo be furufuru ma no e be say no cre na kawa etimi de yetu aduru kawa etimi de yetu aduru ena ye watade nso de yetu aduru ayere duro nso ho yetimi de kawaye ena bi se ebi esum aduru se ka esum aduru a wata ase mentiase bida matiase kura tiefo ne awefo ntiase se ka se esum aduru a obetimi anante akọ ba bi obi hu but eno no ye ne se for watanfo ana obi a won pe wasem asem se oba be fa hasisi ya but the moment oba dwina do money so oba be fa o no this is what we are to find at the afan ho eno bi hu ayefo ne tiefo bo hu kawa ho nsem edoso pa ni enim yesu anu yetoto bi je ya se no kra ka ho na akofa nsem dia bre na ye ne ejamosi ahye sa nchechire yase minim se da foforo obesan ba abusuya mame ena wasesa oje bre ne kokoshe video no ebaaye na wei ama mehu se ewiase no ena wasa akeke wei ama mehu se ye ne ahonhom enenam ena bibia ni honum a eda honum sa akeke yen nyipe ya yafa ne ma se enya hye bibi wo honum na ye hye obi wo honum a okoto se obi ka wada honum a esanse ye ne fe ne tie ne nti no atam no de ahye ne nsa na afi edi na Abrabo so unim honhom kura hye sa aka wanim no ha kwatama hye se ye ne fenti no ehye no de nam se wanya ne ho se obo life na ye ne fe no de nam wei ama mehu se nyama ye de ye ho no eno ene di Abrabo so eno na ede ohaw ene amane ene yare nketenkete ene ya adwuma se ye no eba ya Abrabo so wei na ama mehu ebie mani intimidofo eden ena wo ye ede afa ho utie ne sa keke metufo se yemfa wei enya adwuma na ma ye nya pesemi nkumnya ne afoforo nso enche nia ne santumi anka video yi bi ye ne share no nso hu ahintasem a efa kawa yi hu empo senka ne papa mu krampo anke ye kware a ewo senka kawa ye be kwa akoto se ye kwa kware no ekwa ye de kwa ya hyenso de se ya de yaka ye ho abom se ho namba akono ka wo se ye bompa ye guso ne ye akwankyere bi ede guso asane ye de ka okawa na ye de aye ho ye de ahye ye nsa na so esan se wen nyama wen nyina ye nim ne ye laki nti ye koto ya na aba be yusu na afi honhom boni anase bibi boni e woka wanim no na afi edi Abrabo so na ese ye adwuma ede yare Abrabo machi san ye kwa na de ba ya Abrabo so ye fa wei efentu ye hofo ne efentu afoforo so efo pa ne ye hye Abrabo ne ye siesie Abrabo ne yie na wei so ma mehu se enye kawanko a ene de ohaw ebrayin obi sori a okokwaje na danfo atare okokwaje na danfo niama ade yeye ne ho ne nyina so se nipa akro na okokwaje na ade no se honhombo ne bi di nachi bad luck bi di nachi okokwaje na atare anase ne mpaboa na ne bi di aye ho no sa bad luck no etumi follow etumi edi wachi wo de ye ho etumi edi ebedi wa Abrabo so entimu ye hwe sa de weyie ye careful enye bibia ne wo se edi kan ye ni pedua no ye ne sa mi di se bebo ye bi ma Abrabo na ye bon ye hu so tie fo we ntu ye hu fo
Merafo me ma me kasanya tintim de besi ase. Me din no na akosua adepa. Ahanso eda so emergency Ghana TV like video no na fe share ema wonua na subscribe FM me. Na fe wo comment awon no so one me nche e wo comment section hono mo. Na bibia entumi toto na akwa. So mantimi ke bi ma na chese makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corpland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corpland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corpland to tackle this problem. So Corpland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corpland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corpland for your next online transaction? Visit us at www.corpland.corplandtechnologies.com.